Yeremia ti nsia. Benyamin mma, mommɔ mo ho adwaa mfiri Yerusalem, na monhyɛne totorobɛnto Tekoa, na munsi frankaa Bet-Hakerem, na adebɔne bi ne ɔsɛeɛ kɛseɛ repue afiri atifi fam. Ahoɔfɛni a ɔdɔ ne ho no, Sion babaa no, metwa no atwene. Mmoahwɛfoɔ ne wɔn mmoakuo bɛba ne so. Wɔbɛsisi wɔn ntomadan atwa ne ho ahyia, na wɔn mu biara adidi n'afa. Monkyere ne so ɔsa. Monsɔre ma yɛnkɔtoa no awia ketee. Yennue, na adeɛ resa, na anwummerɛ sunsum mu atwe. Monsɔre ma yɛnkɔtoa no anadwo, na yɛnkɔsɛe n'aban afɛɛfɛ no. Na sɛ Awurade, asafo Nyankopɔn seɛ nie: Mummu Yerusalem nnua ngu, na monhɔre ho epie. Ɛyɛ kuro a ɛsɛ asotwe. Amimdie nko ara na ɛwɔ mu. Sɛdeɛ asubura mu